Bora na sukudi bora. Neti doctor bi wona. Ka James mfama. Okukoba ko. Fanye sisi. Nyambitia katika. Na uni msafo. Nyambitia kapa uni msafo. Uni msafo. Bana senya, bana senya. Bana senya.
Many when you are to Quantaya fight. A brave goes to Quantaya fight. Whoop free more. That's it. I'm not high. Abranteɛ Anko film na akokɔ ka na wantu na ya sɛ nko sɛ nyankopɔn na afrɛ me na ɔde wakoma ho asɛm ana to ɔde wo nsɛm bi atoma koma so sɛ menka nkyerɛw na sɛ sɛ firi wakwan pɔne ho ɛnyɛ sɛ amanneɛ ɔsɛyɛ na ɛbɛ wabrabɔ so no one ka sa yɛfrɛ Francis na wo nam fufuo nyinaa frɛ wakokɔ ɛsiane sɛ wɔsɛ akokɔ nyini adan nti na woyɛ saa ɔsoro nyankopɔn abie mani na mehwɛ na mehunu sɛ sɛ akokɔ yɛ si wo kɔn ho yi wode nkurɔfoɔ mama ana agi sika by that sɛdeɛ wɔsoro nyankopɔn ka kyerɛ me no sɔfo sɛ evangelist sɛ apostle yɛfrɛ me sɔfo kwaakye me na nyame ayi mi sɛ mengi ne memfiri wɔ haw mu osum mu pɔkyere mu nkɔdaada mu ɛsiane sɛ nyɛ yɛ ne honam ne mogya na ɛnya na mu yɛ ne honhom wiem atumfoɔ nkabrekyerɛ honhom ne abayi dɔm ɛnya da mo ne honhom saa pɛpɛ na me da mo ne honhom wonya da mo ne honhom ne mum sika ni berɛ wɔwɔ fanti na wode nkurɔfoɔ ma agi sika duro wode nkurɔfoɔ ma ba ɛsɛ wɔ ma brabɔde wɔ mo gi sika wo sɛ dɛ mesi ɛyɛ sika ɛdeɛ nanso ɛyɛ nipa ɔho obi ɔde nipa to no kɔn ho te sɛ aboɔda nipa na maso ne sei nipa mu dudu meti nyatom kɔn ho sei mu de mu didi mi ana sɛ nkɔm hyɛfo ne nkɔsɛ sɛ mi na mu keka no radio so se ne ene mante wo yɛ sɔfo da bɛn yɛkɔka mo bɛka kyerɛ sɛ wonya 70 ɛna yɛ dɛn wonya 70 years na yɛ dɛn wodwo na wo fa wo sɛ edwe na yɛ dɛn enti wode obi ba agi sika no wobisa wo ho deɛ na busua so na bu ate sɛ wo ba no ana ɛnyɛ me ba nenti wo deɛ wo yɛ no onwene sɛ ɔno so ɔwɔ abusua wo so ebesu na abusua me hwɛ bi sɛ masum adrobi ɔbɛtɔ mfa bɛn sɔfo diulem na me dimlem me secret na nka chobi sɔfo me siraw me ko ame ka sɛ me nkyerɛw ɛnkɔgye na aba ofie ana wo deɛ duru baabi a ɛsɛ sɛ wonya adwensa kyerɛ na wo sesa firi wo pampɔne nko na wonya nkɔgye akokɔ me ka kyerɛ wo sɛ wotie asɛm na wotie ne yie a wobɛde wo ho ɛsan sɛ baabi a keka korɔ no animguaseɛ na ɛba so na ha yɛ bɛkyew sɛ kaasoa hene na ɔsa yɛ bɔ tie ne yie faadeɛ ne si hɔ na ɔmo nyɛ ɔmo fa ho sɔfo tetia sisa wo so ban akokɔ minti penso sɔfo wa ba ne entu na nko bio sɔfo ɛdɛ na ɛkɔ so a wo twɛti me ni twɛmɔkɔ na abrantie adwuma bi a wafa to ne ho so ɛsɛn sika ni brenti ade esi ne kɔn nipa ne wu kan you abrantie ogyina hɔ kan you ba de nipa yesi ne kɔn no nipa ne wu na meka kyerɛ wo sɛ ɔbɛgye akyini a ɔmfansi ha sisi yɛ sɔfo mintimi fansi wɔ ɛnyɛ nipa ne wu sɛ wankasa wogye ho di sɛ nyɛ wo so wa support no sɛ sie ni wo bɛgyina hɔ saa no wo support du so demo no kwa demo na yɛ tu against demonstration of hwan no dum so wo support ɛwɔ so wɔ support wɔ ɛsan sɛ yɛwɔ dum so yɛwɔ dum siesie ɛne yɛwɔ dum koraa ɛne yɛwɔ dum prɛprɛ ma menka kyerɛ wo sɛ sɛ dum so ama ma sɔre koraa mi nti ɛwɔ so wɔ support yɛ na no korɛ ɛda de na sɛ wo support no boa kachi we nyɛ kasa o mo bia wo sɔfo o mo bia wo ye wo sesa na wo sesa o di si wa na wo fa sɛ wo se deɛ meka no ɛnyɛ no korɛ sɔfo so de na sɛ deɛ sɔfo ne kana ne korɛ sɔfo rapeni oh mi ja sɛ me de si wo na ade a wo ka nyɛ no korɛ sɔfo no me twɛ sɛ wo di si wo na sɛ no korɛ so dia ha ɛne kan wo sɛ ya sɔfo na sɛ wo di ndia no sɔfo bɛyɛ ne mom gyina ne nkyɛn bia ni hɔ ayɛ sɛ wɔ soro nyankopɔn tu awurade nyankopɔn ɔno ama wako atu ani sa pɛ wo sa ɛna sɔfo paakye awieyi bere mu na wɔde ma ba sɛ menyi wo ma mfiri mpukyere mu sɛ twɛ di ampɔn wahyɛ
wakum sɛ wɔsɛɛfoɔ no de wo ma bi agu mpokyere mu ɛti yɛmbu no na wo ma no ɛti sɛ mmerɛ mebɔ mpae megye wo mɛto wɔ sɛ yie ɔpɛ korɔ fa ne sinsi hɔ wɔpa wɔn nworo no ho nyinaa deɛ ɔde bɛsi hɔ biara ɛnyɛ yie ɛsiane sɛ ɔkwa tenten bi awie abofoɔ twaa ne twa sɛ wo mama yi mu na ɔkwa ɛdi ampɔ aseda nka wo bi yesu bi mu ha nyina ha kati sana otie so no kure na de what's it akwada ke to wasi so sika ni bre mami musa enti ade yi a ne kuta wo kokoi a o madani ni benti nka o de koye den of me de ko movement anu ne yeden nko boda no so ko di boda no so ha ko hu ko native doctor bi wo na achare ka chemse mfa ma ko ba ko ntumba akomra amfanye sikaduma nyame betua aka ntika na woni busuafo nyame betua aka pa woni busuafo nyame betua busuafo ba ne sen bibia musimu behu na asasi so ɛda hɔ yɛmfa maamo amode mo nsa peka ana yɛnya asase de yɛnya asase de menya no wɔ fam menya sika ɛpenti asase wo hoi ɛna ho kwa ɛnya ayewo mu ana akwa kotu dumo ɛyɛ sika mu hunu yɛ na amode mo nsa koso mu amokɔfa ya na yɛ mo se mo nya sika no ɛno na ayɛ mo saa sika so for envelope ano esa envelope dia so for nti nyambe tua kapa se owo busuafo na ade ekodi sika duro so what si nyambe tua kapa so ade cheson o sheda no de sa envelope le to ho ani nti na che say nyambe envelope bibia wo hu se da fom na wo so wo fa nyambe tua kapa ko se na mo ko se amen kana men kasa nkyere wo ne tie nie se wo hu no nyame nipa bi se wo kwa enye nyina ana se bi azan wo ye so ebu wo ho a twedi amponyankopon ana ayi yen ni kotum na fi se o menti ka metrayo enya bia membe ana sa bia ma bin ne hia na mum se sawo suban na se sawo adwene no wanya ni kotum mo se sawo suban ani bre anu ti ne ase ma kakra bi na be kɔ soro ahima mu esan se ma bebre ye ani bre bia so ye be ye baifo bia so no be kɔ soro ahima ni mu asase die na so mi hu ene wo ne wo di asase anya nwam ene san kede wo kɔgi sika no se sawo suban Sisa Osuban. Sofo brother dey fa. Me dia me ni mo wie. Me ma no kra na beda die. Ye mo pe bia mo fa nyo no.